Ɔyɛ complainant. Hwan na ɔbɔ no kunaduru? Mustapha Gɔɔso Akodie, Akorodie. Kwaa Maakɔ so agye waa. Kyerewaa. Wɔwo me ɛte sɛ yi. Maa ne so ɛ, woba me show yi so ɛ, wɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko, hyira, abobɔdua ne cross. Wopɛ mu deɛ he? Kɔ he asɔre? Nea ɔkwan koro nso ka ho, kwan koro akomako. Fa nsa to so ɛ. Fa nsa to Baabolo no so. Ɛyɛ mme, fa w'adin toa so. Ɛyɛ mme, ɛkɔ so yɛ kyerɛ wa. Me nsa da Baabolo yi so. Me nsa da Baabolo yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Turodoo! Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order! Ɔwɔ me asɛm bɛn na ade abɛda ayɛ? Pastor asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ. Me ne Mustapha no tena Kumasi na sɛ abrabɔ no ayɛ den ama yɛn. Ei, ntutu mmirika ne Mustapha nkɔtena Kumasi. Maame baa bɛsiri wɔ nkyerɛ, wo nso ne bɛrima tumi tena. Na mpena no. Mebatwo na yɛ mpena sɛ na wanyɛ. Ei, ante, mo nyinaa moahunu pran. Maamefoɔ nyinaa nso ahunu pran o, ɛyɛ asɛm bɛn. Na yɛn starting yɛ Mustapha yi onipa okun no no wɔyɛ wo ho adeɛ na mpena wohyia ne da bɛn ɛberɛ bɛn na wo ne ne hyia mpena twe mu Nti wo ne no tenae? Yɛ otoa so ɛ. Nti me baa no na me ne no ɔse abrɛbɔ no ayɛ den nti menkɔ me kurom menkɔyɛ afuo na menkɔhwɛ maame abrɛbɔ ama no. Ok. Nti me di n'akyi ne no kɔɔe. Kuro bɛɛ so? Akoodie, Gɔɔ so. Na wo na wowɔ mfie sɛn o mɛ? Mewɔ bɛyɛ 60 anaa 50. Ɛna ɔno nso wɔ sɛn? Ɔno deɛ mpakyɛ menhu ne mfie. Yo, yɛnkɔ ɛ. Nti me ne no kɔɔeɛ na me ne no kɔtena hɔ ankyɛ. Akorodie hɔ? Ahyɛn, na ɔka ɔka kaa bɛ Kumasi. Oh fine. Nti me asan mewɔ dɔ afuo a ɔfa baabi a na makɔyɛ afuo nkakrankakra sɛ nti mo ara na me ba baako wɔwoeɛ. Nti wɔwoeɛ na wɔfrɛɛ me sɛ maa mawo nti mebaa Kumasi na ɔte so mebaa wɔwo wieɛ na ɔwuiɛ. Ɔbaa, ɔbɛwoe. Ao. Na ɔwuiɛ. Nti na me nso na ɔdi kan kɔfa ɔbaa bi maa me de ahometeɛ kɔɔ me kurom de ata no. Nti awadeɛ no anyɛ yie ɛna ɔsan frɛɛ me na me. Nyɛ awadeɛ mpena nte. Mpena no anyɛ yie. Ɛdeɛn na mosan kyerɛ TV so afei deɛ adane bruu yi. Mpena no anyɛ yie na me san de ahometeɛ. Anyɛ yie na ɔsan frɛɛ me na me san kɔ nti me me merekɔ no me kaa de me kɔhwee aseɛ. Ei mpena twe mu deɛ mu bɛhiahia. Mmerewa nyinaa hunu amane. Ɛna me nsa no asɛe. Ɛsɛɛ saa no, ɛsɛɛ saa, kyerɛ sɛ wɔtwa m'abɔ koraa a, wɔmfa me nyɛ hwehwehwehwe. Na wɔnyɛ wo dɛn? Ante, wokɔ mpena twe, wo deɛ yi, ayɛ sɛ deɛ wafrɛ danse abɔ ka. Sɛ ɛma ba mu nti mɛfa no sɛ saa na Ka nka ɛma ba mu deɛ, nka yɛ awadeɛ. Nka yɛ awadeɛ, na ɔno ɛma asɛm no wɔ n'abrabɔ mu. Ɔyɛ deɛni? Ɔyɛ Asanteni. Ɛna ɔyɛ mma asɛm. Mma asɛm nti da biara na ne maame abra, meka sɛ meba a, ɔse kyerɛ wakɔ a, hwan na ɛbɛhwɛ me? Na matena hɔ saa nti Ao! nti na ɛde nti me ba no wui a mebaa manso no ɔnte me kura mu hɔ biem biem. Hɔ. Ae me ba wuiɛ no ɔwuiɛ na ɔwuiɛ. Nti akwadaa ketewa no deɛ ɔgyaa no hɔ Mepa kyɛw nti woa na wahwɛ no mahwɛ no seesei ɔwɔ aa sɛn? Mɛfa sɛ ɔsiesie sɛ mebɛwura mu. Ao kafra. Me kunu amma hɔ da mɛfa sɛ mempena mpo nti yɛ a na ɔbisa kyerewa nti wo mpena yi mmaa me sɛ wɔmaa yoo na me ho mete. Da a me ne no te mu no, mɛkɔfa Kusaasi ne ba na wɔte mu. Deɛ ɔhu m'anim deɛ, asa adeɛ nyɛ. Nti ma. Ɛdeɛ wabɔ aberewa ma no anaa? Ɔyɛ aberanteɛ? Daabi, ɔno wa. Papa panin mu. Asɛ ɔnkyɛ da nipa. Afei ɔrewoso ne ho saa, deɛ na ɔregye yi? Nti mehuu no saa, ɛmaa me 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 kra kɔɔ atumi mu no dwane firii mu sɛ, hɛɛ, obi a wo nti manya accident, me nsa baako asɛe. Ah! Ne de sɛ saa na adeɛ yi sɛ mɛda koraa me ne me mma no bɛdidi. Nti ahyɛ m'aso saa nti. Seesei wɔnyɛ wo dɛn? Sɛ kwan a ɔbɛfa so a seesei menyɛ adwuma. Me nsa yɛ asɛe. Me nneɛma nso nyinaa nso wasan akɔfa ɔba so abɛtena diet mu nso a wonnya. Te sɛ awadeɛ no agu. Awɔ so wɔagyaa me. Enti wei no kwasea buo. Kwasea bu na ɔbom kwasea. Ɛɛ wanyɛ ɔho adeɛ ma mpɛ no mu so atumi atwe mpena mu mprabum deɛ ntelɛɛ mprabum nkwadaa ɛkɔ mprabum wɔwɔ mu nkwadaa ɛkɔ mprabum ntelɛɛ maamefoɔ a mobɛtu wɔn fo nso de mo ho agyim ahura si mfimfini ɛso kɔ mprabum ntelɛɛ kɔnya mu kwanhyia akɔsfekyere wo nsa a ano ɔdene maame baabi a moaduro yi mompɛ mo baabi ntra na mo nwu nsom ntutu nsuohyɛ ngu na mo baabi. Ɛne nyinaa mu ntrɛ, nyinaa mu ho kyerɛ ntrɛ nyinaa mu no, mo pɛ bi afa mu. Ei, ɛdi no. Ɛdeɛ na bɔkɔ, ade obi bɔ atwɛdeɛ. Oyi fɛ ɔkɔ no ho anam deɛ ɛnyɛ. Ao, ɛmɛɛma bi tiri mu ɔdene. Yɛse maame yi, wo yere yi, yɛayɛ no dɛn, ne nsa no, paakyɛw. Na ɔno ɔse ɔse ne problem ne sɛn? Wɔse ne problem ne sɛ wɔne wo na ɛwaleɛ. Wo maame aberewa. Wahwɛ wo maame ara ma wo maame no awu. Wo ne no woo mmienu. Wode mma asɛm ha no, enti wogyae bɛtenaa ne baabi. Na wosan frɛɛ no sɛ wɔmmra. Ɔreba na ɔbɛnya nkwanhyia. Woamfii no. Ne nsa no asɛe. Seesei, woagyaa no basaa, enti sum no na ɔmfa nkɔsa ne nsa no yadeɛ. Ɛno ara nti na ɔrebisa Paapa. Ɔno, ɔno nso na ɛhwɛɛ me maame ma maame wuiɛ. Mepaakyɛw, woammɛtena hɔ anhwɛ wo maame kakra? Hmm. Maame. Metie o, papa. Ɔno, busa no sɛ, saa tam ɔba, ɔsɛ ɔbɛnya accident no. Fine, ne me mma no baa me hɔ. Wɔn bɛdi akwama wɔ me hɔ. Mm. Nkwadaa sɛ, nkwadaa no nkwadaa no sisa. Nti ɔmo ɛbɛyɛ sukuu na mefrɛ no sɛ ɔmmɛhyia me wɔ Kumasi mede nkwadaa no reba. Ɔno nso te Manso Adubia Manso ayi Datan hɔ. Na mede nkwadaa no reba nti ɔmmɛhyia me na ɔnye ɔnye nkwadaa no. Nkwadaa no ntumi ɛmma hɔ no ɔmo susua. Me me de ɔmo bɛhyia no bɛnya accident wɔ kwan mu. Fine, accident no, me ɛbaa sɛ wo nsa no mu buiɛ no, me koraa me na mebɛtena hospital hɔ, yɛyi wo kɔɔ fie. Ɛna mehwɛ wo nsa sɛdeɛ ɛsie no a, aduro no a ade kyerɛ wɔ wo kurom hɔ no, na ɛmmoa. Ɛna mekaa sɛ ɛneɛ yɛ hɔ sɛ obi kyerɛ aduro no bi nti bra na yɛnkyere no hɔ. Yɛakyere no hɔ ara anyɛ yie. Ɛna wɔayɛ sɛ me ayi na me nso me ne wo te na wo ba baako a wode no bɛwale me. Nti saa akwadaa no ɛne me me ba ketewa na na ɛte wɔ Kumasi me na maha ɛdan na wɔn tim. Na akwadaa no sɛ sɛ obi a me me ne wo ba me ne wo ba ne me ba teɛ maha ɛdan wɔ tim. Akwadaa kɔfa bɛrima anyem Bosome nko, ɔbaa me ne wo te, woamma mo amaneɛ da. Ɛkɔpem sɛ ma akɔma bio no sɛ abae na akwadaa no de me ba no ba baabi ɛwɔ no, ɔbaa no hunu sɛ sɛ wo ba no nyem. Sɛ ɔne Na akwadaa no kyerɛ sɛ ɔfa hwee. Mustapha wowɔ ha adan no akwadaa no ti mu no, akwadaa no atumi afa bɛrima ne no anyem, ne maame ammɔ so ankyerɛ wo. Wanka ankyerɛ me Wasi da. so sɛ two. Ɛmɛ yi. Ɛna me deɛ sɛ me me ɛnha me yɛn nyinaa na yɛteɛ wɔn abue sukuu akwadaa no saa ne me ba no saa kɔ Kumasi nti akwadaa no kɔɛ me so wɔanya bosome ɛna ɔwo awoɔ kaa no me me ne wo da kɛtɛ so ɛna yɛfrɛ wo sɛ awoɔ aka akwadaa no agya bɛrima kwasi anka ka kyerɛ me koraa sɛ yɛsɛ awoɔ aka akwadaa no nti bi a yɛsɛ me mmra woka kyerɛ me sɛ yɛsɛ anadwo akwadaa no anna Megyaa wo kwan. Nti Nyame Nyame nkyɛade na wokɔ na wo phone kura wo credit no so na abɛgye me me phone na ade frɛ wo bra baako na ɔyɛ sɔfo. Na aka yɛ sɔfo. Yɛse awo aka kɔni o nti mesrɛ bɔ mpaeɛ ma me na yɛde no kɔ gyiri. Nti afei na me so mefa kae aba. Mankasa na deɛ ɔkɔ nti me am sɛ ei. Na agya wo kɔɔeɛ. Yɛ na agya akora no wɔwɔ yɛ kɔduru ano awo no afrɛ me sɛ akora no awo. Yɛ so agya wɔyaree wɔde no kɔɔ baabi anyɛ yie na akora no firi mu. Nti ne ba ne ba no nti wɔgyaa no akora ketewa. Taa mo soeɛ. Covid no mu o, me ne me mma no baa hɔ na moyɛ sɛ ayi ɛɛ mo sɛ mo ɔhene no bɛyɛ biribi wɔ hɔ nti motu ayi no hyɛɛ da na me san ne me mma no baeɛ. Ayi no tam me ne me mma ne m'abusuafoɔ nyinaa baeɛ. Madam, hwɛ adeɛ ɛyɛ. Me me ba yɛbaeɛ no na abarimaa no ɔne abaayewa no woeɛ no ɛne n'abusuafoɔ aba. Me a metete akwadaa no ketekete no, na me mete abɔnten, na akwadaa no papa wɔn ne ɛhyɛ abus efie na wɔka akwadaa no ho asɛm ɛne bɛrima no, na me mete abɔnten. Mankasa, wɔka wɔn asɛm wie. Yɛ so agya, me ne m'abusuafo, deɛ ɛsɛ yɛyɛ yɛbɛyɛe, ɛna yɛbaa, yɛsan baa yɛn akyi. Me ne me mma bae. Nti akyire no nkwadaa no yɛ sɛ ɛɛ wɔn maame nsa yɛ ne ya, ɛnna akwadaa ketewa no nso gye sɛ wɔba hɔ na wɔbɛboa wɔn maame no. Na mesan gyaa nkwadaa no kwan na wɔbaeɛ. Ɛbɛsi saa bere yi, maame yi ntumi amfa fon koraa sɛ bɛrima kwasie w'abusuafoɔ ɔbaeɛ koraa ka kyerɛ wɔn sɛ meda wɔn ase o. Yoo. Aseda koraa ntumi anka bi ankyerɛ yɛ. Ɛna watena wo kurom ara bɛpem saa bere yi. Maame, pɛ sɛ me ne me ba panyin koraa wo ama akwadaa nya mfie nnan, ɛno koraa yɛmfa mmɔ amanneɛ da. Ka me maame wuiɛ yi a nkwadaa no ba hɔ no. Ɛna wohu sɛ wo ba no anyem awo. Me ba no anyem awo. Ee, ante. Nti ɔyɛ papa no no. Pɛn wo ne ne ba panin no ɔwɔ sɛn? Me ne me ba panyin no. Ɔwɔ mfie sɛn? Ɛsɛ ɔkɔ 20 years. Ɔno nso awo. Wawo na meka sɛ wawo anya ama mfie nnan a me koraa mennim. Ne me maame wuiɛ a nkwadaa yi baa hɔ a nka mennim sɛ me ba no Na wo a anyem awo. woyɛ agya no na wofrɛ wo ba no bi a Mefrɛ mefrɛ no. mefrɛ no me ne maame no koraa bisa no sɛ nyɛ nyɛ anaa na anaa ne ɔbaa yie bɛdidi m'atɛm na ɔkɔɛ a memfrɛ no da a ɔwɔ hɔ memfrɛ no. Na wofrɛ akwadaa Mefrɛ no no mefrɛ no akwadaa no ma ne anka wɔ ankyerɛ me. wo sɛ wɔnyem? Wanka ankyerɛ me. Ɔno Obi sɛ a. maame no ɔn ɛ ɔ hwɛ akwadaa no koraa ba na megye okunu no namba sɛbe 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 maame akwadaa no ne nsa ne nsa nifa yi akeka abom me ba ɔbaa na mehunuiɛ nti ɔde benkum na ɛdidi o. Ne nana no wo nana no. Ne nana no ae. Ne nsa akeka abom. Ne nsa akeka abom Ei mo nti so ɔmo fie bɛkɔ mo ɛna so nneɛma megyee o mo hia megyee crusade. okunu no namba sɛ ɔmfa ma me na memfrɛ ɛna mefrɛ bɛrima no ka kyerɛ no sɛ akwadaa no nsa no mempɛ sɛ Ɔyɛ ɔbaa, ɔbɛnyini akɔ sukuu na ne nnamfofoɔ de kɔsere no. Ɛna nsɛm a bɔe no keka mu no, nti saa tam akwadaa no mu nyinaa na maame no ne ne ba no yɛ aka na wapam no akɔtena bɛrima no so. Ei! Ne nyinaa wonya aware? Menya aware. Busa no, wode na ɔte hɔ no, busa no. Na nkwadaa no mepaakyɛw na ahwɛ wɔn. Busa no, me mma ne nkwadaa no, nkwadaa no frɛ ɔfrɛ me sɛ wɔn sika san me sɛnde sika si wɔn fon so. Busa no sɛ menhwɛ nkwadaa no a. But biribi bɔ wɔn ho a ɔnka na ɔde asie. Ae. Maamefoɔ bi pɛ saa adeɛ no. Yɛne nkoraa te a, nkoraa yɛ bɔne a, yɛmpɛ sɛ yɛ papa no mo bɛhu. But ɛkɔ a ɛba abɛwie mo so ne yɛde resie. Ɛna mafrɛ boy no Akwadaa sɛ sɛ tumi boy awo no anya 4 years anhwɛ ne papa. mfie Ɔnso abɔ nnan duku du nti nsɛm. mo anim ayɛ wo doedoe. Me yo ayi da a mepaakyɛ ɔgya Mustapha gyina so ɔso ɔbusu asɛm kante otie o. Deɛ wɔka no nyinaa no, asɛm no nyinaa ne sɛ me ba no, saa berɛ no a me mefiri hɔ reba no, ɔne me yɛ aka dendeendene. Wo ba no ne wo yɛ aka? Bɛrima no ne me yɛ aka. Eti ɔne wo yɛ aka a, na wofrɛ no ka asɛm kyerɛ no a? Me me mekɔ nkɔ anya yɛ me sɛ nkwadaa nni ha na me me ba no ɔno koraa bɔ ɔka saa no me mekɔ koraa wɔmfa. Me menya ka sɛ hello no ɔka sɛ me na ɔka te kɔɔ no. Me ba no ne me mebusa no sɛ ɔwɔ papa amaneɛ me ba no. Akwadaa no na ɛbɔ ne papa amaneɛ sɛ ɔnyem. Ɔnyem Ah yɛ ante. Ɔnyem yɛ no ɔho ɔnyem yɛ no na saa bɛ na me ba no awo foforɔ nti saa bɛ na me menkɔ baabiara nti me ba no me kyerɛ sɛ ɔnyem sɛ eh awura mu na ɛkyɛ obi akɔ sukuu na ɔkɔ akɔ nyem ɛno ɛho. Auntie gyae auntie gyae deɛ ɔkeka no ɛnfa kwan mu nfa baabi a ɛgya Mustapha yi eti sɛ sɛ wɔsi wɔsi sum no 50 million wɔ oyɛ ndɛn. Ɔde abɛda ɔse ne nsa no a wasɛe no ɔde pɛ sɛ. Nti me nso sɛ 50 million. Ae ɛde wanka kɛse. Wonya. Na wobɛnya sɛn? Yee maame afrɛ danse abɔka o awurade nya wafrɛ lumba no kwadwa ntwi abɔka yee ewia. Mesrɛ wo, yɛ sɛ wohwɛ deɛ ɛtua yɛ a, wonni nam. Ɛyɛ dɛn a maame yi, wo ne no atena? Wo nso ne ɔbaa hɔ a wobɛnya nkwanhyia. Yɛnhunu deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa no, wai? Eh, madam, me ne deɛ, maame no, me ne no wɔ ma. Ah. Menka sɛ me ne no Me, hwɛ, wobisa sɛ, wɔ ade a mewɔ fie a, anka mede fon no bɛma obi na anka ɔno aka deɛ maame wɔ baa hɔ bɛyɛeɛ kyerɛ me. Because ɛsɛ sɛ me maame wuiɛ no, me, ma, mamfrɛ no anka ankyerɛ no. Anaa me, me, mede wɔ hɔ na me ne no nkasa. Mefrɛ no, biribi kyere no so a, ɔfrɛ me ka kyerɛ me, me nso meka biribi kyerɛ no. By deɛ ɔbɛyɛ me maame fon bio. Nti me me mma no hia biribi na wɔfrɛ me a. Na akwadaa a wo Mustapha atete no na asɛm aba ne ho na akɔfrɛ ne papa nimpɔn no baeɛ a na ɔno te abɔnten no. Ɔpɛ wuiɛ no na ɔbɛ pii wa no papa wuiɛ. Na ɔsɛ ɔpɛ na mekɔfrɛ tɛma mo baeɛ no. Ee ante biribiara ɛnyɛ nokorɛ mo deɛ mo bɛɛ mmaa no deɛ mmarima no bɛka bi ɛnyɛ nokorɛ ba mo pɛ sɛ mo deɛ deɛ yɛnyɛ. Dabi o deɛ ɔkɔ sɛ ma nfɛ sɛ sábɛ mi wɔ fie ma nkɔ yɛ n'ase akora pɛkyɛ ɔmo sɛ nfɛ nfa no nkɔ baabi a. Saa na ne nti na ɔmo nim sɛ Mustapha ɛna tete akwadaa yi a wawu. Yɛnkɔfrɛ obi ɔnyɛ kɔfrɛ amena ba yɛnkɔfrɛ obi amena ama ɔno ɔpɛ wei ɔyɛ ketekete yɛnkɔfrɛ obi amena ama. Mustapha ɛgya Mustapha ɔsi ɛnyɛ nokorɛ mo ankɔfrɛ obi ɔankɔfrɛ. Ɔba mi nyim nyɔma asɛm ɔka nyinaa nkontompo kɔ. Ah ɛhefo ɛhefo na ɛka ɛhefo na ɛka akwadaa no ho asɛm. Meka ne ho asɛm sɛn? Sɛne sɛ. Bɛrima bɛrima no baeɛ no ɛhefo na ɛka bɛrima no koraa bu ɛ ɛ. Wɔka sɛ Nyinsɛn no, wannye nyinsɛn ntam nnim no kunu no. Nti me nua ɔsɔfo no ka kyerɛɛ me sɛ, Sista, paakɔ, na mesɛ paakɔ gyina do firi sɛ mefrɛ nkɔ sɛ maame twa mbɔ yi megye di. Nti me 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 ba no nyem yɛ, wɔsɛ wankɔ yi anwu a ɔnnye. Nti me ba no ntam wɔ. Agya Mustapha nti mesrɛ wo Wɔka deɛ. sɛ wɔanhu okunu yi da. Hwɛ, wɔtumi fa fon frɛ bɛrima no, Mesrɛ wo, me ba no, hwɛ nie ma me. Wonim sɛ wɔnni obiara. Me ba baako paa no, na mete hɔ na mayɛ dinn na metie. Me na na mensosɔ mensosɔ nneɛma so o. Ah! Na woanhunu na wo ne no kasaa sɛ ɛnyɛ noa no nante. Enti asɛm a Mustapha reka sɛ wofrɛ no a ɔte hɔ yi, ɛyɛ nokorɛ ante? Enti me, me, aha, woahu bɛrima no da nti nka wofrɛ me a, nka me menkɔ bɛrima, menkɔ akwadaa hɔ ne menkɔ bɛrima no hɔ. Kumasifoɔ ne fiefoɔ se wɔanya ku nti me na mesrɛ wo bra na wɔso ɔnye deɛ mentwa ne mo na ɛnyɛ sɛ ɔkaa so nkɔ yi ngu ɛna wankɔ ankɔ yi angu nti wawoɔ deɛ wɔmpa akɔ wɔnwo ma me na ane nta me wɔso wɔ alibo ɔtɔ na abaamuwaa no keka nkwaseasɛm sɛ kyerɛ wo ɛti ɛsɛ wɔhwɛ ne ba no wɔhwɛ ne ba no baabi kɔ menim deɛ wɔwɔ mpo. Agya Mustapha asɛm no na ɛda hɔ no o. Sɛ wɔso wɔ alibo a nti mesu saa wɔfrɛ me ba mefrɛ me Agya ba na. Mustapha ei ɛti seesei 50 million no sɛn na abɛnya ma no. Maame sesei deɛ honam mu ɔden nti me mentumi nka nkyerɛ wo sɛ sei wo deɛ me me menya bi a mɛ mɛ mɛfrɛ wo sɛ wo number abɛdi me hɔ mɛfrɛ wo na masɛnde ama wo na wa wafrɛ ama no abɛgye but na ne na ne kyina paa na kɛ manya sika ama no na yɛ torɔ. Eti da bɛn? Ɛno deɛ. Ɔse ne nneɛma gu dan mu o. Ah ɔma yi. Mfie sɛn? Ante mo tena how many years? Huh? Mo tena how many years? Yɛtena ɛkyɛ. Yɛtena kyɛ. Na gya Mustapha no ɔba atena 20 years deɛ sɛ wontumi wontumi nyaa ne basaasa o. Wɔse ehi a wɔn ɔhwɛ wo. Wɔn na yɛ dɛ. Wɔse wɔn ɔhwɛ wo. Wɔyɛ deɛ adwuma na wɔn na hwɛ me. Wɔse deɛ adwuma na ɔde hwɛ me. Me ba me ba kyɛ kwa me nya dɛ nka me hye bi die na ahyɛ na me hye bi na me de hyɛw ma danse Me. ɛne ayi na me hye bi na me de hyɛw ɛhɔ bla Aha, na saa bɛrɛ na na me te fie na ade hwɛ me anaasɛ na me menyɛ adwuma. Ei Ah? Maamefoɔ nyinaa nso ɛma scholarship. Saa fa wo yɛ tena hɔ tena hɔ. Na aha wo na wo nso wohwɛ na me me bɛ adwuma anaa Saa a na wohwɛ me hyɛ anaa? da ma da asɛm ka nya ma danse no bisa ko ne saman na asɛm ka nya ma Ah, ah, danse frɛ nsaman bisa no. Wo maame saman yɛ ma ma danse. Hwɛ ma ayi ma madam Wo wei. maame saman ne yɛ ma danse. Agya Mustapha. Hwɛ hwɛ asɛm baako pɛ me werɛ fi hwɛ me me ne wo ba no teɛ ntaa tumi yɛ te sɛ paase. Na na me nso mewɔ ba me na me me ne no atu akɔtena ayi ɛ asuo fi. Saa bra wo Ɔmpɛ me wo ba kyɛ asɛm. wo nya adwuma o mi kɔ so kɛnti. A bɛsi nnɛ nyinaa. Ba no nkasa. Ne kasa. Mo kasa. Wo dɛ wo ne akora no kasa. Ee ante. Akɔfo ɔbaa no. Me na me na me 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 nkasa o. Me me nkasa. Obu sɛ onua mu nyinaa a wɔbɛka sɛ me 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 nkasa. Sɛ wadi yɛ me mpɛ sɛ mɛka ne nyinaa wɔ fidie nso a. Madam, Na ɔne wo nna. me yɛsɛ me kra tee saa why? Wokɔ de wokɔ ne hɔ a na wabutu. Ee, Agya Mustapha ɔse wo ne ne nna o. Ɔbaa ho a wotumi butu no. Agya Mustapha wo kra ne tee saa. Ah. Momfrɛ no. Ee. Wotwe bɛrima koraa ne wo nna na na wo gyegyeɛ yi. Wɔyɛ na maamefoɔ yɛ a mo ha mo ho saa. Agya Mustapha. Ɔbɛyɛ dɛn? Wɔ so ɔbɛbɔ dua na deɛ woka nyinaa woboa. Ah, wɔmmɔ. Wɔmmɔ, wɔbɛbɔ dua wɔmmɔ. Wɔ so ɔne wo te wo ne ne nna wokɔka kyerɛ wokɔka. Ɛna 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 me mpena no bɛka kyerɛ no. Wɔ se Adiza. Ɛna ɔbɛka kyerɛ no sɛ mempɛ sɛ. Mpɛ koraa no, ɛyɛ dɛ ɔbɛka asɛm akyerɛ wo sesei. Mpɛ koraa deɛ ɔbɛka deɛ ɔne wo nna. Ɔne wo nna. Na nea na ate hɔ yɛ dɛn? Agya Mustapha. Madam. Ti da bɛn na wobɛpɛ bi a wode sɛn na wo bɛnya me yɛhunu ɛmfa nkrataa so. 2000 yɛ sua fa bi ka ho. Ɛno koraa no ɛnyɛ ɛno koraa ne dɛn? Ɛnyɛ ɛnyɛ nnɛ ne kyerɛ because me Hei! Na ne nneɛma no a ɛsɛ wɔ dɛm no, ne nsa bɛyɛ dɛn na aka? Nneɛma no deɛ sɛ ɛwɔ ɔba ɔba bɛtumi afa n'adeɛ, ɛno deɛ menyɛ no hwee. Ɛdeɛ nneɛma? Wada ɛyɛ adom ara kwa ne paano nyinaa wɔ mu. Ɛne adom ara kwa no. Akɔgyefoɔ no ma wo sɛ nka wo maame koraa te ase asɛm meka nka ɔbɛka kyerɛ wayɛ adeɛ wo maame me ba a ɔtumi su saa me ba a ɛyɛ bɛka bɛm koraa ne wɔ su ɛyɛ bɛma bɛm koraa me maame su sɛ deɛ na medi woka wo ma wo maame wokyɛ wo maame ka na wokyea no. Mustapha ɔse naa ne wo maame yɛ aka o. Wɔn na ɛka. Wahu sɛ obi a wawo ne ba, me me maame ne kaakyire ne me o. Ɛbɛsi dɛ me ne me maame ayɛ aka. Ɔso ɔbɛbɔ dua o. Sɛ ɔba ɔmɔ yi. Ɔmɔ. Sɛ mabu no kwasea a ɔmɔ dua no. Eti sɛ Mustapha wo ne ne mma no nkoraa ne wɔ yi. Ketewa no koraa awie sukuu this year afei na n'ayi koraa aba na anaa no koraa na ɔfrɛ me sɛ. Nti ɔkɔhwɛ deɛ a na agya wode no atoa so. Na maame no deɛ wosi 2000 ana wobɛnya. Ɔse fa o. Agya Mustapha ɔse fa o. Auntie broken heart wopɛ wo kun a. Wɔse agya Mustapha ne nneɛma wɔ dan no mu wotumi kɔfa ɔbaa bɛda hɔ adɛn ntia? Me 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 menyɛ wakyeman wɔ nneɛma ho. Menyɛ wakyeman ɛna matena ne nneɛma ho. Enti wo deɛ wo wo dan nti wo neɛ wo. Yɛde obi fie ɛna akura mu afa sɛ akɔ. Sɛ na ɛyɛ dɛn? Wɔso ɔno osii ɔno na osii daa no. Wɔne me. Mese wo deɛ wo nkyɛ wiase nokora na wo nka mese mekɔ ne dan na yɛ afɛsi no. Nti me nenam na mete sɛ amanfoɔ brɛ sɛ wɔyɛ akura sɛ kakra me sɛ amanfoɔ brɛ me yɛ agya soro saa mo kra fo kasa. Oba oba hɔ no na ɛdan na nkyɛnse gu so. Egu so papa bɛyi. Ɛde yɛ gu gu yɛ nhyɛ. Na ɛdan a kyɛnse gu so deɛ ɛhe na wokɔsi. Na me me kunu ɔfɛ dwale na ɔde hɔ yɛ adwaeɛ. Ee ɛneɛ ne nyɛ. Mede ne baabi ma ma bɛda. Maame baa pɛ ne di nko ɛkɔ ɛfɔkin marriage se. Ante sɛ ma hu ma ma hu nsɛm ɔkeka ɛn sɛ nokura nim. Mi mi nokura nim. Ɛyɛ mi ase adan ɛyɛ mi ase yɛ nfa nipa adanseɛ. Nkɔntɔ yɛ hu ne mi nyɛ wɔ otwa nkontompo. Wɔsi yɛ sɛ onneɛma no bra pɛ wa bra bra bɛ sisa dabɛ na. Wɔnfa. Wɔnfa. Te. Mpakyɛ yo meda ase. Ɔne me ɛɛ.